Saa kwasia wei Twin Jonas no, ɔno sɛ di n'atɛm. Na sɛ Twin Jonas deɛ wagyi paa. African powers. Ah, na Twin Jonas. Obi yɛ mu onyamfoɔ te sɛ Twin Jonas. Twin Jonas. Oh, na sɛ wiase nyinaa Ghana ha kɔ, ɔne gyimifoɔ kɛseɛ paa. Asɛmpa na na Twin Jonas wɔnim nyansa kɔ bɛkasa kyerɛ no na ɔtu foɔ sɛ tutu. Ɔno deɛ anum ɛnyɛ ne ho to bu aseɛ Ghana ha wɔtua ha. Sɛ asɔfofoɔ no se ɔmo nye yɛn som no ni na ɔmo sɛ yɛn no nyɛ deɛ duru akɔsi sɛ ɔmo tɔ ɔmo som na nka nananom nso yɛ dɛ ɛyɛ ɔmo asɔre saa da no. Sɛ bɛrima koraa no wotwa ba ɛɛ naked picture de bɛtɔ abɔnten a wowɔ nnome paa kɛseɛ ɛwɔ asase yi so. Deɛ n'adagya aba abɔnten na woka n'asɛm anaa deɛ ɔde adagya no bɛto abɔnten? Deɛ n'adagya aba abɔnten, ɛnyɛ ba abɔnten sɛ etum wanya sunsum ma wareɛ. Ah! Deɛ ɔno nso de baeɛ no, ɔno nso wɔ case ɛwɔ spiritual side. Nti sɛ woamehia no bɛnya sunsum awareɛ? Asɛmpa na meka kyerɛ wo nnɛ no, n'awareɛ ho koraa bɛsan abɛyɛ den paa. Gye sɛ ɔpɛ spiritual man bi a ɔwɔ den te sɛ me African powers ansa na watumi ayɛ dɛn atwa saa nneɛma no mu afiri hɔ ama ɔno ankasa ade no. Ɔnyɛ saa paa deɛ a, me nua menka no ada o. Ɛsɛ yɛnnome ne sunsum a wɔbɛ focus on hair no, ɛbɛyɛ kakra koraa no ɔbɛnu ne ho sɛ saa adeɛ no ba abɔnten. The question that a lot of spiritual people, especially herbalists, are asking is that can't a Christian go to church and at the same time visit a herbalist or a spiritual herbalist, I should say? That is the question that they are asking because many pastors, prophets are saying that if you are a Christian, there is no need for you to visit a spiritualist. That is what we are going to talk about today on this show. Now, baabi a obiara no hyɛ no nso na te aseɛ sɛ hmm ɛɛ saa deɛ wei deɛ asɔfo bebree na mpɛ o, asɔfo bebree na mpɛ sɛ yɛbɛka sɛ sɛbi obi yɛ Kristoni ɔkɔ asɔre, most especially wɔn a wɔyɛ nyaatwom asɔfoɔ no koraa no wɔn sɛ ɔde nkyerɛkyerɛ bi de ato asɔre mu ne tirim sɛ oh, woyɛ Kristoni gyidini a, sɛbi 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 mprɛduasa, obi a ɔtete nhaban, obi a ɔyɛ spiritualist deɛ ɔkɔ ne nkyɛn a ɛnyɛ yie esiane sɛ yɛne wɔn ni twaka. Ei, na kyerɛ sɛ wɔn a wɔyɛ herbalist deɛ wɔn nim Yesu, wɔn nim Nyankopɔn. Ɛno ne yɛ nkɔmɔ a ɛnɛ yɛba abɛdie, na ɛnɛ yɛbɛbɔ awura afi kɛseɛ mu ɛwɔ Otumfoɔ baabi a ɔteɛ. Yɛwura, baabi a wɔ biara no bɔ mu ase prɛko pɛ de ma wɔn nana nti na mte baabi sɛ biribi ntumi ma odi wie da, nso yɛbɔ ɛka wo kakra bi a na ɛte wo kakra bi de ka asɛm na na wada wo ma megye die sɛ wobɛte wo nana ase. Nyame hyɛ no ɔtene no mu kyɛ ɔma w'akonya no yɛ kɛseɛ na mfirihyia 25 na ɔba abɛdi deɛ papa ɛ aa Kumasefoɔ, Asante mantamfoɔ, yɛgye yɔyɔyɔ abaababa na ano ti si kurom ɛwɔ ayi kegye tia ɛba no wahu ɛdɔm a n'adi w'akyi yɛndɔw too much. Asante mawura, Nyame nhyira wo na ɔnto wɔ n'anim kyɛ wate. Ɛnɛ nso yɛbɛwura fi kɛseɛ mu na yɛdi nkɔmmɔ afa akwasidɛn ho sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a wɔ sɛ yɛyi pie nkakra nkakra na yɛdi ho nkɔmmɔ ma nkurɔfoɔ ɛte aseɛ. Na ɛnɛ deɛ manya no a saa nkɔmmɔ nyɛ bɛbɔ no kyɔfa na yɛahwɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ no ɛyɛ Agya Bɛsɔhwɛ African Powers na wate sɛ wa am here no n'asɛm no deɛ nick no sunsum mu no sɛ na honhomfoɔ ka ɛno nso ɔbɛyi ano na biribi ayɛ kama. Ɛgya Bɛsɔhwɛ. There is something behind the scene. African Powers. No doubt. Biribi abɔkɔ deɛ. Biribi abɔkɔ. Na sɛ wɔn a wɔfa aseda mmaa no yɛka yɛ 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 video afɔ wɔn nyinaa pakyɛw yee obi bogu srɛ African Powers ɔmo yɛ de bɛba yɛ de bɛba ehu abɔ wɔn. Saa ne teɛ, saa ne teɛ. Edi nkan mɛkyia Pokuan TV ɛne Nana Otumfoɔ Osei Tutu mu mu deɛ bɛba mu so. Nana ho kwa so. Me nua, biribi wɔ wiase o. Nyame kɛse sɛ wɔkyea ahwɛfoɔ biara ɛne wɔn anya mmerɛ hwɛ Pokuan TV. Biribi wɔ wiase paa. Ɛno nti na Nyankopɔn de African Powers abɛdue ɔman Ghana mu ha sɛ adeɛ bi a ɛyɛ sunsum adeɛ a nnipa bi nte yɛ ho ase no, mmerɛ biara memmra na memmɛkyerɛkyerɛ nnipa sunsum sɛdeɛ sunsum ɛyɛ ne nneɛma ne sɛdeɛ sunsum sɛm no teɛ. Nti na mmerɛ biara megye mmerɛ ɛba studio kɛseɛ ha ɛbɛyɛ program wɔ ha sei. Okay, ɛne yɛ ho nkɔmmɔ bebree di yɛde sima bɛɛ aduasa edi saa nkɔmmɔ no nyinaa na yɛabɔ ntɔfa ma nkurɔfoɔ atumi ate aseɛ. Mebatwɛ mo a moyɛ sunsumfoɔ, spiritualist, mo a moyɛ herbalist, mo tete nnubra ne hahama de sa yareɛ ne adeɛ, mebatwɛ mo nim Nyankopɔn, mo nim Yesu? Ɔn sɛ wɔka yɛ masere. Sɛ yɛka sɛ Nyankopɔn a, ɔno ara ne Nyame kɛse no a meba ha mebɔ ne din no. Ɔno ara ne Nyame kɛse. Apart from Nyame kɛse, menim Nyame bi a ɔdiyifo bi tuma bɛka akyerɛ me sɛ wɔn nso wɔ baabi. Ɛfiri sɛ sɛ wohwɛ Bible mu a o, ɛnna yɛbɛdi nkɔmmɔ paa awura sunsum mu nti ne nsɛm no yɛmbɛyiri mako mako paa ma ɔhwɛfoɔ biara. Nanse me ne ɔhene baako kasa, ɔse African powers mepɛ w'asɛm paa na ɛyɛ a wokasa a wotumi bobɔ mu saa na mete hɔ kɔ na meyɛ mu hyehye me nti mesrɛ wo ɛyɛ a woba Pokuan TV a nyantobo aseɛ ne ka nti agya makyi nana afotuo no na woba so nti na deɛ mɛyi no maako maako sɛdeɛ ɔhene no ka kyerɛɛ me naa yɛnim Nyame paa ɛfiri sɛ yɛnim sɛ Nyankopɔn na ɛbɔɔ wiase mu nneɛma nyina. Okay. Nsuo te sɛ asuo ɔfe, Nyankopɔn na ɛbɔɔyɛ. Mhm. Asuo afram, Nyankopɔn na ɛbɔɔyɛ. Mm. Nsuo akɛseɛ a ɛwɔ the whole wiase, the whole world, Nyankopɔn na ɛbɔɔ ne nyina. Mm. Eti meka sɛ menim Nyame na meboa. Mhm. Na Nyame a ɔbɔɔ soro bɔɔ asase no, mhm. spiritualist bi a ɔbɛka sɛ ɔnim Nyame bi anaasɛ Nyame ni hɔ bia na ɔnim n'adwuma a ɔyɛ ase. Okay. Asɛmpa na meka nti na sɛ obi sɔre sɛ bi sɛ obi sɔre sɛ nyame biara nni hɔ a metumi bɛ challenge no. Mhm. Biribi yɛ dɛ ɛwɔ wiase. Yɛnim Nyankopɔn paa. Menim Nyankopɔn. Ɔno ara ne me Nyame kɛse na mmerɛ biara mebɔ ne din no. Na Yesu no nso ɛ, wonim? Menim Yesu paa. Yesu nom a menim no ne sɛ Yesu yɛ pillar kɛseɛ paa ma Kristofoɔ. Okay. Yesu. Ɛha na ɛyɛ mea sɛ Akristofoɔ no bi nim deɛ Yesu yɛ. Obi wɔ koraa ɔkɔ asɔre kwa, ɔnim Yesu n'ankasa ban a ɔyɛ ma Akristofoɔ. Okay. Yesu ɛyɛ ɛyɛ pila ɛɛ pira ɛma Akristofoɔ ankasa. Mm -hmm. Yesu yɛ pira ɛma Akristofoɔ nyinaa. Okay. Deɛ nti a deɛ nti a ma yi so ma Akristofoɔ no. Mm. Ebi sɛ woba ɛɛ wɔde sɛ India wontumi nkɔka nkyerɛ Indiafoɔ sɛ Yesu yɛ pira ma wɔn. Ebi sɛ wɔn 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 nyɛ Akristofoɔ, wɔn nyi Yesu ni. Mm. Wate asɛm no ase. Nti Yesu yɛ pira ɛma Akristofoɔ ankasa. Mm-hmm. Asɛmpa na meka kyerɛ no. Ɛna asase wei so wɔn obiara wɔ n'akraboa. Mm-hmm. Nti Yesu na ɔba asase wei so no n'akraboa yɛ lion. Ɛkyerɛ sɛ ɔno na yɛfrɛ no Juda mu gyata. Yes, asɛmpa na meka no. Ɔno deɛ n'akraboa ɛyɛ. Ɛyɛ lion. Okay. Yes, because mm. asase wei so no, mm. lion ho ɔden paa. Mm-hmm. Nti Yesu n'akraboa ɛyɛ lion. Asɛmpa na meka kyerɛ ɔne no. Mm. Ebi sɛ sunsum asɛm ne amɛka no, mini buku bi da hɔ sɛ bi kɔsua buku bi o dabi. Nyame kɛse sɛ menya menya ka ne sɛ meba studio ha meba ya na ɔbɛtena me nkyɛn. Okay. Ti nsɛm bi a mɛka bia sunsum na ɛka kyerɛ ma meyɛ dɛ ɛka. Ti Nyame kɛse te wo nkyɛn. Sisi amino kɛse wɔ ha. Ɔte wo nkyɛn wɔ side bɛyi. Asɛm wei na mmerɛ biara yɛ na ɔka na mesere no. Because sɛ wowɔ akonnwa a wotim no. Wone bibi ogyina ha sisi amino kɛse but ɛnyɛ adeɛ sɛ sɛ mensɔ wɔ ne wontumi fo ne hu sunsum ne da. Ogyina hɔ ana ɔte hɔ? Ɔwɔ ha sisi a me ne wo kasa yi. Ɔwɔ ha. Ba sɛ ogyina hɔ a na ɔte hɔ. Ɛno deɛ mentumi describe Ba ogyina ɔwɔ ha hɔ. sisi a me ne wo kasa yes. Okay. Ɔne n'abɔfoɔ mpempem wɔ ha. Nti wo kɔ a na ɔsan ne wo kɔ. Baabi a mɛkɔ biara n'abɔfoɔ me ne Nyame kɛse ne n'abɔfoɔ na ɛnam. Wode ne ba na asa de ne kɔ. Me ba koraa odi nka wɔ ha ansa na me ba. Odi nka wɔ ma ha. Aye. Serious paa na mɛka kyerɛ wo. Okay. Aye. Eti Yesu Kristo yɛ a ɔbɛwu sɛ ɔbɛgye wiase nkwa no, me me deɛ mehunu sɛ Yesu Kristo wamɛwu sɛ ɔbɛgye wiase nkwa. Asɛmpa na mɛka kyerɛ ɔne no. Na ɔbɛyɛ dɛ. O Yesu ama sɛ ɔbɛgye wiase. Sɛ Yesu paa ba sɛ ɔbɛpepa nnipa bɔne a ɔho. Mm. Anka bɔne nkɔ so asase so biom. Ka bɔne nyinaa sa. Ah, sɛ ka bɔne nyinaa sa. Efi sɛ yɛhwɛ tam biara eduru New Year ne yɛsɛ yɛawo agyenkwa no na Yesu asa abɛwu na yɛakɔ asɔndɛm akɔbɔ mpaeɛ na yɛyɛ kristofoɔ na yɛkɔ asɔndɛm akɔbɔ mpaeɛ na adeɛ kyee na obi akɔgye ɛɛ obi kunu mhm. obi abɔ obi dua mhm. nti yesu ba sɛ ɔbɛ ɔbɛwu agye yɛn nkwa apepa yɛ bɔne anka yɛbɛsa akɔyɛ bɔne bio. Asɛm o. Me nua. Sɛ wɔka wei na na mede wei wura mene sɛ wate sɛ waa me here asɛm na ɔbaa fɛfɛɛfɛ tɔburom kama wohwɛ ne kala tum sɛ ɔbaa ni ɔwɔ GH1 ɛwɔ ɛɛ Ghana aha GH1 a ɛwɔ TV so yi ɛhɔ na ɔyɛ adwuma ɔka news toro bia na ɔyɛ programs ahodoɔ te sɛ bɛrima bi yɛfrɛ no Henry akoa no ɛsɛ ɔwɔ sika paa nansa na ne sika sɛm ba fam ɔne ababaawa yi ayɛ bi papa wɔ Ghana ha ma ɔmo sɛbi ɔmo adagya mu nsɛm no ɛda abɔnten sɛnea wɔka sɛ Yesu Kristo abɛwu agyeɛ yɛn nkurɔfoɔ yɛ ɛkɔ asɔre yɛn ankasa na yɛba abɛdi nkurɔfoɔ kuro nti na mode wɔ awura no patwɔ ɛyɛ ana yɛbɛsa abɛyɛ asɛm no so deɛ sɛ obi ɛne obi hyia saa na ɔde n'adagya mu bɛto abɔnten a mepatwɔ o Sunsum kwan so no, biribi wɔ hɔ. Yɛnte nsi na afei yɛnsan mmra yɛn ase. Okay, medase paa sɛ wobusa saa asɛm wei. Asɛm wei ne adeɛ a mmerɛ biara mɛka sɛ youth no a yɛreba so seesei no, mm. yɛnsua yɛn nananom atete atempɔn a na yɛn nananom nam so no. Mm. Ɔn sɛ ne no, nnipa bebree naa bɛgye Yesu adi mmɔɔ. Mm-hmm. Yesu nso so akristofoɔ sɛ ɔbɛwu ɛyɛ dɛ ɛbɛgye yɛ bɔne kɔe. Mm-hmm. Hwɛ ne wuo akyi hwɛ bɔne amanfoɔ bi asase so. Sɛ woba sɛ wo ne ɛɛ wo boy anaasɛ wo kunu nya nkitaho na sɛ ɔde wo naked video mm. anaasɛ ɛɛ wɔde sɛ ɔhonam akɔ ado ɛbi ani kɔ asɛ nnipa hu a yɛsɛ yɛhyɛ atade de kata so na ade bɛtɔ abɔnten a mm. sunsun mu no wahu mm-hmm. ɛyɛ ɛyɛ nnome kɛseɛ na ɛdi wo saa nipa no ayɛ saa n'akyi sɛ bɛrima koraa no wotwa ba ɛɛ naked picture de bɛtɔ abɔnten a wowɔ nnome paa kɛseɛ ɛwɔ asase so mm. yes nti na ɔn sɛ mpanyinfoɔ ka sɛ aketeesia kata ho yɛ dɛn esie mm-hmm. ɛnyɛ nipa. yɛ yɛwɔ yɛ private part bi wɔ hɔnom a ɛni kɔ asɛ pia abɔnten ma obi kura de n'ani hu. Nti sɛ ɔma saa yɛ ne pia abɔnten na bɛtɔ media nyinaa internet yɛ abɔnsam awia saa nipa no. Nti wo saa nipa no sɛ wampɛ spiritualist bi a ɔden te sɛ Africa powers ankɔ n'asɔyɛ so ankɔ ankɔpɛ mmoa amfiri ne hɔ anaa wampɛ spiritualist bi a ɔte sɛ African powers a ne tumi te sɛ mmea ankɔ ne hɔ ankɔsrɛ bɔnefakyɛ a mmea anyi saa curse no amfiri wo so abɛyɛ nnome da wo so. Woyɛ saa koraa a, wɔ wɔ nnome a ɛbɛtena wo so no, spiritual knowledge bɛsa ade ne ho awura mu, awareɛ koraa ho bɛyɛ den ama wɔ asase yi so. Asɛmpa na meka kyerɛ wo no. Deɛ n'adagya aba abɔnten no na woka n'asɛm anaa deɛ ɔde adagya no bɛto abɔnten? Deɛ n'adagya aba abɔnten, wɔn nso so, ɛnyɛ ba abɔnten sɛ etum, wɔanya sunsum ma awareɛ. Ah! Deɛ ɔno nso de baeɛ no, wɔn nso wɔ case ɛwɔ spiritual side. Nti sɛ woamehia no bɛnya sunsum awareɛ? Asɛmpa na meka kyerɛ wo nnɛ no, n'awareɛ ho koraa bɛsa abɛyɛ den paa. Asɛmpa na meka kyerɛ wo nnɛ no, gye sɛ ɔpɛ spiritual man bi a ɔwɔ den te sɛ me African powers. Ansa na watumi ayɛ dɛn atwa saa nneɛma no mu afiri hɔ ama ɔno ankasa ade no ho. Nyɛ saa paa deɛ a, me nua menka no ada o. Ɛsɛ yɛnnome ne sunsum a wɔn bɛ focus on hwɛ no wɔn. Ɛbɛyɛ kakra koraa no wɔbɛnu ne ho sɛ saa adeɛ no ba abɔnten. Sɛ na adagya ba abɔnten a, sunsum sunsum bɛdi n'akyi. Ah, ɛnya pue abɔnten no ara no, sunsum no akapkya no awie. Nyɛ sɛ afei na wɔdi n'akyi o, epue abɔnten no maa no pue abɔnten a bɛtɔ internet no deɛ, wɔn sɛ yɛfrɛ biribi karma, ɛha na wɔn si ni hɔ, ɛyɛ rare. Yɛwɔ sunsum wɔn abɔfoɔ bi wɔ hɔnom wɔn yɛ abɔfoɔ akuku dɛm akɛseɛ paa mm. wɔn na ɛgye adi wiase. Okay. Yɛwɔ nipa bi ɔn sɛ ana yɛtɔrɔ bi a accident tumi si ne nipa bebree wɔn aka baako wɔn sean mm. na afei ɛɛ nyankopɔn nsa nim anka nsi mm. ɛnyɛ iwuo nyɛ na nyankopɔn nsa wo mm-hmm. na obi wɔ hɔnom a wɔnye nyankopɔn ni wɔ n'akoma mu mm. ti sɛ ewuo bi ba nyankopɔn yi ni ma a wo saa nipa no ɔnyi nka ho so wate ma asɛm no ase aha nti nyɛ wuo nyina na nyankopɔn nsa yɛ dɛ ɛwɔ mu ewuo bi wɔ hɔnom a yɛwɔ angels bi wɔ hɔnom a Kama bonsam yɛ asoɔden no, Nyankopɔn torɔ ma wɔn, yɛfrɛ wɔn aliens, ewiem atumfoɔ no. Wɔn na sɛ wonnye Nyankopɔn di a, wɔtumi wia wo ntɛm fa wo nnommum wɔ w'akoma mu no. Mm. Woate m'asɛm no ase? Mm. Enti saa bɛrima no a wɔde eh, gɛɛ no nika ayi ba abɔnten hɔ no, ɔnye Nyame nni wɔ n'akoma mu. Mm-hmm. Nti saa nipa no, bonsam awia no. Awia ɔne baa no nyina. Woate m'asɛm no ase? Mm-hmm. Aha. Ɛna wiase no, asase wei no, sɛdeɛ ɛda hɔ no, ɔsɛ lase mbɛka sɛ nikwa sɛ nipa koraa no, wofuru ma wei no, mm. epia abɔnten. Efi sɛ hɔ na nipa yɛn nkyi yɛ dɛ efiri. Mm-hmm. Nti sɛ ɔma naked picture bɛtɔ abɔnten sɛ ekim deɛ a, ee, ɛɛ, me nua, baabi a ɛbaa no wɔ biara no, wɔhwehwɛ African powers, anaasɛ obi a ogye ne di sɛ wɔwɔ den te sɛ me African powers na wɔkɔ no hɔ. Na ɔde sɛ tete no, sɛ yɛbɔ obi asu anaa yɛdware no, wɔmpɛ ngo paa, ngo kɔkɔɔ paa, na yɛmfa anyi saa sasa no mfiri n'akyi. Ɛnyɛ saa paa deɛ no doubt. Nneɛma nyinaa bɛbrɛ ase. Sɛ paa na mɛka kyerɛ ɔne no. Mm, ɛno yɛ sɛ wɔn here deɛ no no. Ɛne Henry Face asesɛ Face o. Ɔno nso so ɛdeɛ no. Yɛn yɛn ti si yɛ asɛm na afei yɛntumi ni hɔ nkɔmɔ deɛ. Na wɔka Yesu asɛm na adeɛ baako a mpɛ sɛ mu no sɛ Kristofoɔ deɛ no ne Yesu. Sɛ obi yɛ Kristoni a sɛnea asɔfoɔ no apirikyi ama no nhuhu no Obetumi akɔ asɔre na wasan agye nananom som adi te sɛ Schnapp, yɛmfa kosua nyɛ akwankyerɛ, yɛmfa ne nyinaa no mpakyɛ obetumi asan adi saa ade no adi bere a ɔyɛ Kristoni a. Wayɛ adeɛ paa sɛ wabusa me saa. Ɛnna me ba meboa me ho paa. Bible yi, edin bɛn na egu akyire? Holy Bible. Ɛna Schnapp yi so, ɛdeɛn na egu soɔ? Kaiser Imperial Schnapps. Yeah, Kaiser Imperial Schnapp. Na kyerɛ sɛ adeɛ bi a ɛyɛ imperial biara no ɛyɛ papa. Mhm. Mo ɛno nti na yɛwɔ sɛmina bi wɔ yɛfrɛ no ɛɛ wɔde sɛ ɛɛ imperial soap. Ɛna yɛwɔ wɔde sɛ ɛɛ Bible no nso so yɛ imperial Schnapp. Ɛɛ ɛyɛ Schnapp no so yɛ imperial Schnapp ya. Sɛ woyɛ advert wɔ m'adeɛ no so. Oh, dabi. Obi soap a wayɛ no na abɛyɛ. Dabi wei deɛ wei deɛ mesrɛ wa menyɛ advert na mepɛ sɛ meka asɛm bi si asɛm so. Adeɛ bi a ɛyɛ imperial bi ayɛ papa. Okay. Ebi sɛ ɔyɛ ayi saa imperial soap na ne boɔ den sen ayi geisha soap. Wei deɛ nyɛ sɛ meyɛ advert. O de ayɛ firi hɔ o de firi hɔ. O de ayi ahwɛfoɔ bi sɛ. Nti wei na ɔka n'asɛm aka n'asɛm. Mo eti o sɛ Kaiser soso yɛ obi a Yesu Kristo baayɛ no. Mm. Mmerɛ a na ɔne asuafoɔ no nam no, asuafoɔ no bi bisaa no sɛ, Owura, nti ɛwɔ sɛ yɛtu ntotosoɔ dudu ma Romanfoɔ anaa? Na Yesu bisaa no sɛ, Hwan mfonyin na ɛda ɛɛ sika no ekura wo no so no? Ɛna nnipa no ka kyerɛɛ no sɛ, Ɛyɛ Kaesar. Ɛna ne mfonyin da so na ɔso okay. Adeɛ a ɛyɛ Kaesar no, momfa Kaesar deɛ nyɛ dɛ ɛma no, na momfa Nyankopɔn nso deɛ nyɛ dɛ ɛma no. Mo. Eti mi busa asɛm bi sisi ayɛ o. Mm. Ataa yi, mm-hmm. yɛ a na ɔyɛ korɔmfoɔ hene wɔ Ghana ha nom sɛ ɔtwe tuo kɔ rɔbe akɛseɛ kum nipa di a wohwie mogya gu ka kwan mu. Yɛ a yɛtee ne bɛtum nti wogye di sɛ aban bɛ na ɛbɛba de ataa yi din bɛtwa kwan si da. Wɔn na ɛbɛyɛ den, ɛbɛyɛ den pa obi a nyɛ saa deɛ. Aban biara ni hɔ a ɔbɛtumi de ataa yi din abɛtwa kwan si da. Mm. Ebi sɛ wɔde ataa yi din bɛtwa kwan si da na sɛ wopɛ sɛ wobɔ sɛ bi to ɔma nkyirimma no sɛ wɔn nyinaa mɛhwɛ de ataa yi yɛ na wɔn nso nyɛ dɛn ɛmɛyɛ bi. Mm-hmm. Enti nipa a hɛ me ebi ebedu mmerɛ du kura no yɛ nana otumfoɔ osei tutu. Mm. Aban yi betumi aba de ne din atwa sika ɛwɔ Ghana ha efi sɛ oh, yes. yɛ ɔno ne edin ekura no no ɛyɛ edin emu odu. Mm-hmm. Ɛna n'akunya a ɔte so. Sikadwa, the whole world, menhu akonya bi a ɔhene te so a ɛho abakɔsɛm mu ɔdu sii sikadwa da. Na akonya kɔ akyiri papa. Asɛmpa na mɛka kyerɛ ɔnɛ no. Mo, enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛntumi mfa ataa yi din ntwa coins mhm. ne yɛde Kaiser din atwa coins na mhm. wei saa snap wei mhm. from London straight wokɔtɔ oh wokɔtɔ snap yi a ɔsɔ ma twerɛ ɛɛ ɛɛ alomantic snap gu ho ɛyɛ Kaiser din na ɛyɛ dɛ egu ho wokɔtɔ a ne box na snap no hyɛ mu no Ɛyɛ Africa Ghana kente ya ayi baabi a wɔyɛ kente kura bi o. Bɔwure kente ya bi na ayi ne box no ɛda ho. Mm. Ne kyɛ sɛ we Africans ni wɔn ho. Mhm. Kɔnfɔ n'ɔkyi nti. Mhm. Kɔnfɔ n'ɔkyi nti. Mhm. Yɛn nana n'ɔkyi nti. Mm. Yɛyɛ deɛ ni wɔ yi. The whole Africa. Ɛnyɛ sɛ Ghana nko. Yɛ deɛ ni. Yɛ deɛ ni. Asɛm paa na meka kyerɛ no. Nti obi bɛtumi akɔ asɔre, ɔyɛ Kristoni, na saa nkyerɛkyerɛ a woka yi fa yɛ nana yɛ nananom som yɛde hyinam ne adeɛ de ɔsa de ne ho ahyɛ bi ama no ayɛ yie anaa? Because asɔfoɔ no bebree na mpene so. Pakyɛ wobɛtumi ayɛ as Kristoni wobɛtumi ayɛ saa de? Buroni no a ɔtwerɛɛ Bible no, ɔno na ɔtwerɛɛ Old Testament. Mhm. Na Old Testament no a wɔtwerɛɛ no, wɔde African culture ɛna twerɛɛ Old Testament. Ɛna wɔn Nyankopɔn boa wɔn ma Yesu Kristo bɛpie wɔn soro hɔ. Yesu deɛ ɔ ɔ mɛtumi aka sɛ Yesu koraa deɛ wɔabɛsɛvu Africans o. Mhm. Yesu bɛsɛvu aborɔfo no bɔne a na wɔde ayɛ bebrebe no ɛna Yesu baeɛ a ɔbɛyɛ nsɛnkyerɛnne ma ani twaa nsɛnkyerɛnne bi a na kyɛ sɛ ebi ɛnsi wiase da. Mhm. Ɛna ma wɔyɛ saa deɛ a yɛbɛtwerɛ ne ho ntorɔ Yesu ho asɛm a wɔtwerɛ deɛ mɛtumi aka sɛ ɛfa no ayɛ ntorɔ. Asɛmpa na meka kyerɛ no sɛ Old Testament ni bɛ declare sɛ sɛ obi fa wɔde sɛ ɛɛ for example ti sɛ ɛteɛ yi mhm. na ɛɛ ɛɛ wɔde sɛ fun yɛ ekura mi mhm. ebi a yɛ ni ha na obi abɛfa fun yi mhm. sɛ nyɛ CCTV camera paa na ɛbɔ ha ɛbɛ capture nipa koro a ɔbɛfa fun no a wobu sɛ nipa du ha obi na ɔbɛka nokorɛ da mɛboa wokɔ Old Testament mu a Old Testament bɛkyerɛ wo sɛ sɛ wobu sɛ dɛ sɛ yɛnka nokorɛ a nipa koro na ɔbɛyɛ saa adeɛ no Wo deɛ wonnim deɛ ɔfaeɛ meboa. Mm. Kɔ baabi no kɔhwehwɛ mu kɔ a yɛbɛka sɛ fa adeɛ sɛ ebira ɛyɛ yɛ yɛ som na ɛwɔ mu no. Mm. Wode saa adeɛ no ba yɛhyɛ wo 3 days a no doubt sɛ nipa no ɔfa adeɛ no wɔde wɔsan de ofuma bɛtoɔ. Na wohwɛ Yona deɛ no koraa na ɛmmerɛ a. Ɛso Kristo mu a yɛsi gya ma ne nka. Ɛmmerɛ a saa nsuo no ɛyɛ sɛ ɛyɛ sei ne nyinaa no sɛ wɔn kɔhu sɛ wada no wɔn twi ne so ntonto. Tonto so yɛ adeɛ a tete Old Testament na ɛwɔ hɔ. Yɛyɛ adeɛ a na abɔ wo sɛ wo na adeɛ wei ɛɛ fault no firi na afei deɛ yɛde bɛyɛ wo yɛde ayɛ. Yɛn adwuma no a yɛyɛ no, yɛsom Nyame sɛ Akristofo bebree. Mm. Sɛ paa na mɛka kyerɛ wo no. Na me, Akristofo dodoɔ sɛ na wɔn nim Nyame sɛ African powers. Anaa asɔfo dodoɔ sɛ na wɔn nim Nyame sɛ African powers. Ɔn sɛ mmerɛ biara meba a mekasa a wɔde me nsa pem me koko. Mhm. There is something behind the scene o. Biribi wɔ wiase. Hwɛ me ara mede me deɛ koraa bɛyɛ example. Mhm. ɛɛ ɔbaa bi a watena asɔndan mu saa five good years mm. collection akɛseɛ mm. ɛɛ ɛɛ sɛ afɔdeɛ akɛseɛ a waba wɔ asɔndan mu ɛba yɛ ano ɔpɛ wɔkyɛn wɔn asɔfofoɔ agye sika ma no dwetire nyinaa ahye ɔbɛhu African powers mi de wɔn anya pɛ maa ne wɔ yi ɛfa ne ho fa ne ba bɛda ama se ansa na meka kyerɛ sɛ ɔfa akristofoɔ deɛ no nkɔma wɔn na asɔfoɔ adaadaa no saa gyina sika so many years wɔn antumi ama no ɛsɛ wɔn anyinsa kora ama no ampa ho da nti me ne saa asɔfo no hwan na ɛka nokorɛ. Na yɛ sɛ ɛnyɛ ɛnyɛ bɔne sɛ obi bɛyɛ Kristo de. Ɛnyɛ bɔne koraa dɛ. Ɔsan bɛyɛ nananom nso mu aba. Ɛnyɛ bɔne o, ɛnyɛ bɔne. Ɛnna deɛ nti na ɛkyɛ sɛ ɛyɛ bɔne. Ɛnyɛ bɔne baako koraa. Yesu Kristo ɛma ɔne Zakeus wɔn kɔtoo pono no, ɔnom bobe nsa. Bobe nsa no na ɛ ɛ saa mɛ no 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 akɔ hɔ wɔ wiase. Bobe nsa no saa mɛ na ɛnyɛ nsa fufuo, ɛte sɛ nsa fufuo. Saa mɛ na ɛyi no no akɔ hɔ ne wiase. Adɛn na Akristofoɔ no, sɛbi yɛ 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 wɔn asɔfofoɔ no, ɛne yɛn nuanom asɔfofoɔ bi no, ɛyɛ wɔn ka nɔkorɛ nkyerɛ ma asɔre mma no, mhm. sɛ sɛ woba na sɛ wobɛgye mpaebɔ kɔ a, pɛ spiritualist bi a wohaw no ɛda wo so no, ɔbɛtumi aboa wo. Motumi gye obi haw tena asɔre dan mu saa ten good years na montumi mmoa no da. Na mo sɛ sɛ nana na mo som a tumi wɔ mu a, woba a, sɛbi na sɔfo bɛn na ɔsɛ obɛtumi adi Yesu asɛdeɛ so. Asase wei so sɔfo bɛyi. Yesu ba asase so according to New Testament ne kyerɛ sɛ wafa ne ho anka baa da meboa mm. wanwo da. Mm. Na sɔfo bɛn na ɔbɛtumi aka sɛ ɔno deɛ ɔdi Yesu asɛdeɛ so sɛ ɔfa ne ho nka baa da na ɔbɛtumi ayɛ Yesu nsɛnkyɛnne no bi. Mm. Sɔfo bɛn na ɔbɛtumi abɛtuo saa ahyɛ no wɔ Ghana ha no me. Ɛyɛ wɔn bɛka nokorɛ ɛnkyɛn nipa bi mu. Africa. Kɔnfɔ no te deɛ yɛ ma yɛte aseɛ sɛ ɔbaeɛ no ɔbɛwaree saa na yɛte aseɛ nti mm. obi yɛ kɔnfoɔ anaasɛ obi yɛ sunsum sɔre sɔfo no sɛ ɔware a ɛyɛ ɔno no som na ɔwɔ mu no saa na mmara no kyerɛ no. Na sɛ Yesu ɔnsi sɔfo biara kwan sɛ ma ne nware. Na ɛne adɛn nti na wɔbɔ Yesu din na yɛsɛ yɛ wɔn sɛ yɛyɛ Yesu nsɛnkyɛnne yɛyɛ Yesu nsɛnkyɛnne sɔfo bi na obetumi ayɛ nsɛnkyɛnne Yesu bɛyɛ bi emu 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 mmiɛnsa koraa wɔ Ghana ha. Obiara nante po so. Sɔfo bɛyi yɛn ti na mmerɛ bi kɔ ɔmo nsam challenge wɔn saa no. Obiara ma apo nyɛ bi. Na hwan asase wɔ sɔfo bia ni hɔ eti Yesu ni deɛ. Yesu no deɛ ɔɔ ɔma tɔn naa deɛ ayɛ sɛ pam. Sɛ woba som no a wɔ mu no nyame kɛse nyame kɛse nyame kɛse tumi no akyiri nkwasi asɛm. Ɛmfom no. Dabi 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 dabi. Wɔn ma mi hunu sɛ Bible no ekue no nsɛm du na ɛwɔ mu. Ne nyinaa nso ano so ɛhye sɛ gya. Nnipa biara wɔ asase so a ɛwɔ sɛ wɔyɛ nam na ɛhye na wɔyɛ sɛ sekan nifa nu. Ɛwɔ sɛ woyɛ sɛ sekan nifa anu. Hmm. Wate m'asɛm no ase? Enti yɛ a ɛma Kristoni bi sɔfo bi nyina baabi nka sɛ gye sɛ wodi Bible wei nko akyi ansa na wakɔ heaven. Meka asɛm bi akyerɛ awiase nnɛ paa na mepɛ sɛ mɛdi kra asɛm bi ato hɔ ama no abɛyɛ nsɛm na woyɛ atɔ nneɛma bi tiri ama nnipa bi sɔfo kɔ so biribi sei. Hmm. Asɛmpa na meka no. Ɛyɛ na yɛ agye sɛ heaven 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 heaven. Cars akɛse na asefo no ɛna ɛde kɔ heaven anaa mebisa asɛm. Ɛnyɛ na ɛde kɔ heaven. Meka asɛm bi paa nɛ. Mmerɛ bi a wɔn nsa kyerɛ o Yesu bo o Yesu bo o Yesu bo o Yesu bo o agye wɔn saa asɛm a meka mesere agyenkwa na wɔbɛgye wiase nyinaa ne Israelfoɔ no ɛku no ɛma n'anum asɛm nyinaa ka hɔ nti obi yɛ sɛ ɔbɛgye wiase na ɛkura mu n'anum asɛm nyinaa ka hɔ Yesu ba Yesu ba Yesu ba na mi bo meka kyerɛ ɔyɛfoɔ bi a wɔwɔ ha mi nnɛ pray asa aka asusu sɛ pray asusu pen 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 ɛwɔ Africa yɛ tumi mu sɛ Yesu ɔmma nnɛ na ɔbɛkyena. Nyankopɔn ɔmma nnɛ na ɔbɛkyena. Sɛ Nyankopɔn bɛba ama wo a, ɔbɛba ama wo abere a wawu. Wowu a, na kyerɛ sɛ atemmuo mmerɛ no aso ama wo ɛwɔ asase so. Ɛyɛ a ɛbɛkoma sɔfofoɔ, mo ka nokorɛ kyerɛ nnipa bi mu wɔ asase so. Ah, me nua me Canada o, obi a atemmuo, obi a Yesu aba ma no yɛ obi a wawu. Na sɛ Bible no kyerɛ yɛn sɛ ɛda hɔ prɛko pɛ sɛ nnipa wuo, ba atemmuo, ewuo no akyi no, atemmuo wɔ hɔ. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ, sɛ wowu a wonnim baabi a wokɔ. Hwan na wawu akɔ baabi a akɔhu? Hwan na wawu aka sɛ memawu akɔ hanom akɔhu sei aba? Na saa nneɛma yi nyinaa na ɛfa no anyɛ nokorɛ. Oh, Wowu na sɛ. Lazarus, Lazarus ne sikani no yɛ hu yi ɛwɔ Bible mu yɛsi sikani no ɛkɔ ɔbonsam gyam na ɔbrɛ Lazarus te Abraham kukum na wɔyɛ Sɛ ɔbɛka sɛ ɔkɛ wɔtafe ma no saa pɛ na kamera wɔ hefa asɛm wei deɛ ɛbi a meka sɛ aborɔfo no nsɛm bi wɔ hɔ nom ana ɛyɛ tie o na meka mekyerɛ wo na na kamera wɔ hefa yɛ a heavy hɔ ne kɔtwa heavy wɔ baeɛ sɛ fa wo sa bɔ nsuo kakra fa sɛm kɛtrɛ ma so saa nsɛm wei ntina ayi saa ayi Abraham Moshe baabi wɔ biara kyɛ akɛsɛ kɔma wɔn sɛ wɔka sɛ common sense family meka asɛm paa kyerɛ ɔne nua heaven heaven wɔn obi te asase wei so wɔ heaven Okay. Asɛmpa na meka kyerɛ meta bɔ mpanyin obi. Deɛ nneɛma kɔ yie ma wɔn. Ah, obi a wɔn good. Wote heaven. Deɛ wobɔ wo mpa yɛ ne sɛ Nyankopɔn sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ Nyankopɔn na yɛbɔ ne din wɔ hɔ deɛ a sɛdeɛ wanya eh, ne nsɛm adom yɛ sɛ sɛ hwee nhia wo eh, wowɔ nnwuma wowɔ wei sɛ wotumi hwɛ ɔma biribiara ɛkɔ so kama ma wote heaven. Obi a ɔda bonsam gyam asase wɔ so ɔbonsam gyam wɔ asase so. Ɔno ne hwan? Obi a ɔkɔdi ewu akum nipa yɛ a ɛgye ne life in prison ɔno na ɛda bonsam gyam. Okay. Eti na ɛɛ saa akɔyɛ kwan mpɛsɛ mɛ di na tɛm wɔ ayi so ɛsɛ ɛbɛka sɛ mɛ di na tɛm Twin Jonas. Ade wayɛ dɛ. Ɔn deɛ nti a mɛka saa ne sɛ saa ɔde ma mɛka sɛ saa kwasi a wɔyɛ Twin Jonas no ɔno sɛ mɛ di na tɛm na sɛ Twin Jonas deɛ wɔ gyim paa. Asɛmpa na African powers. Ah, na Twene Jonas. Obi yɛ mu onyamfoɔ te sɛ Twene Jonas. Twene Jonas. Ah. Oh, ne sɛ wiase nyinaa Ghana ha kɔ ɔne gyimifoɔ kɛseɛ paa. Me na meka n'asɛm yi akyerɛ wɔ Twene Jonas. Abusuafoɔ Poku wɔn na wɔhwɛ no wei deɛ oh. metwe me ho firi. Asɛmpa na na Twene Jonas wɔnim nyansa kɔ bɛkasa kyerɛ no na ɔtumfoɔ sɛ tutu. Ɔno deɛ anam ɛnyɛ ne ho to bu aseɛ Ghana ha wɔtua ha. Asɛmpa na meka kyerɛ no so ɔnim nyansa kɔ ɔntumi nkasa nkyia na nada. Sɛ mpa nti ɔno deɛ ɛyɛ na waka sɛ heaven heaven no nyansa ne ne tirim heaven wɔ asase yi so heaven wɔ asase yi a me ne wɔte so yi ara no nyankopɔn pagya nipa hwɛ ɛkwan yɛfa so nyankopɔn kɔ ayi movie actors ɛkwan yɛfa so nyankopɔn yi asɔfofoɔ no bi ɛkwan yɛfa so nyankopɔn yi akɔmfoɔ adunsifoɔ herbalist yɛyi wo ma wobɛtena ɛbɛ didi wɔ ɔman yi mu ne sɛ wotumi sɛ nipa yareɛ na sɛbi nipa ɛba wo kyɛn nyɛ nyammoa ne ho kɔ no ba a wote heaven no no okay. Wowɔ asomdwie, wo ne obiara nni asɛm. Mm. So watumi asɛm nti asase wei so no, heaven na ɛwɔ asase yi ano sɛ w'adwuma a woyɛ no wobɛpɛ spiritualist bi a wabrɛ te sɛ African powers mm. akɔ no hɔ na wɔyɛ adwuma no ahobammɔ ama wo sɛdeɛ ɛbɛyɛ wobɛnya adwuma no mu deɛ wobɛnya mu anigyeɛ ɛwɔ w'asetena mu ɛno ara ne heaven no ɛnyɛ w'adwene sɛ woyɛ ɛɛ wodi ɛɛ fɔ obi bu asom yɛ dawe ma no dawe ma n'akyi ne yɛ mmoro asom saa one side one side sɛm de kɔ heaven woyɛ sɛ wo saa nipa no menim deɛ wopɛ sɛ woyɛ ne wɔ asase so ɛyɛ fa so ɛnɛ sɛ deɛ bɛyɛ ɛyɛ a momɛfɔ bible no ɛne ɛyi kada sinapɔ no ka ne kɔnkyɛ nipa mate mate ɛ yɛbɛkɔ akwasidan mu kakra but ma memu sɛ akwasi wei de wura akwasidan mu na afei yɛfɛ wo mmɔ adwuma ho bɛyɛ a wo se yesu bɛyɛ yesu wɔ ka sɛ ɔbɛyɛ bɛma yɛ aborɔfo no agyina kunu Ofiri na ɛsɛ dɛ biribi bio. Wode tie, tie me, wada wo ba. Ɛdeɛn na ɛwɔ nananom mu som mu a ama asɔfoɔ no atu asɔremma no fo sɛ mma wɔmmfa wɔn ani nkyerɛ mo hɔ? Esiane sɛ sɛbe mo deɛ ne nyɛ, ɛdeɛn na ɛwɔ mo som no mu? Na deɛn nso na wobɛtumi aka a ɛyɛ papa a wobɛtumi akyerɛ Akristofoɔ sɛ, ah, after all, woyɛ Kristoni, but biribi ansi wo kwan sɛ bra yɛwɔ wopɛ mmoa a, ne yɛmmoa wo. Ok, medase paa sɛ woma me akonya kɛseɛ te sei. Deɛ wɔ yɛyɛ som a yɛsom ne sɛ African powers, African powers bi a ɛwɔ asase so biara red and black. Okay. Wɔn sɛ last meka kyerɛ wo. Red and black ne kyerɛ sɛ? Africa yɛtumi yɛ red and black. Tuntum. Yes. Ɛne kɔkɔɔ. Tuntum ne kɔkɔɔ. Saa yɛ no ɛyɛ dɛ. Menkyerɛ wɔ sɛ sisi anasɛ akyire. Sɛ sisi a. Mo deɛ African Africa tumi no ɛyɛ red and black no deɛ kyerɛ ne sɛ red ne gyina hɔ ma mogya. Mhm. Mogya a yɛtwa ɛde agu yɛn nananom tumi soɔ. Eti adeɛ a yɛyɛ ɛwɔ de sɛ herbalist ɛne yɛn spiritualist akɛseɛ a yɛn focus wɔ akristofoɔ no bebree ne sɛ. Sɛ wobɛtumi de ne yareɛ aba me ha, wode wo yareɛ bɛduru me ha, mehwɛ yareɛ wei a, sunsum no kɔn sunsum no a, ɔbɛtumi akyerɛ me sɛ ahaba wei ne ahaba wei ka bom na pɛ nipa na nipa na kraboa na fa sa no yareɛ. Ampa ara, sɛ sunsum no kyerɛ me nipa na kraboa nkɔ ne sɛ wɔyɛ sɛ akuma sɛ ne ho tɔ no. Ba wokɔ Kristoni hɔ a, sɔfo no ɔnhu saa adeɛ no. Ɛ adunsifoɔ ne herbalistfoɔ ne traditionalfoɔ no a yɛyɛ gye wɔn si abene no, yɛwɔ ani sɛ asɔfo bebree 100%. Asɔfo ahodoɔ sɛ n'anim sɛ nnipa wei n'akraboa yɛ sei. Nnipa biara wɔ akraboa. Mm. Yesu Kristo mm. mese n'akraboa yɛ lion. Enti na yɛfrɛ no lion mu ɛɛ eh, Juda mu gyata. Yesu Kristo. Lion of Judah. Yes, n'akraboa paa ne lion. Mm. Enti nnipa ɛwɔ asase yi so sɛdeɛ ɛwɔ bi dwada, ɛwɔ bi brada, ɛwɔ bi saa da no saa kɔpem one week no obiara wɔ n'akraboa. Nti na obi wɔ hɔ a ɔbɛyɛ adeɛ wɔ hɔnom a ɛwɔ sɛ wogye n'akraboa no adeɛ akwankyerɛ ma no. Hwɛ, yɛyɛ spiritualist a yɛyɛ ɛɛ akukunini akɛseɛ sei no. Mm. Deɛ nti ɛma yɛ som no yɛsi obiara mmerɛ bi sɛ ɛmfa wo ne som bi a wɔ mu o. Mm. Kane no ansa na wobɛhunu sɛ Nyankopɔn tumi ni no, gye sɛ wotwa mogya wɔ w'akraboɔ so ɛde ma Awurade no. Ɛne na sɛ yɛ kɔkɔɔ no. Ɛne yɛ kɔkɔɔ no. Tuntum no sɛ yɛ dɛ. Tuntum no ne yɛn Africans no. Okay, okay, okay. So what ma asɛm no ase? Tuntum no ne yɛn Africans no. Mm. Sɛ Africans yɛnyɛ white. Ɛyɛ tuntum. What ma asɛm na se enti Africa power bia no ɛyɛ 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 black and white da. Mm. Obi a ɔbɛ use black and white na ɔde Yesu so ka ho. Mm. Ɔwɔ sɛ dɛ Yesu yɛ abu na kuna ma n'akɔ agya na afiri asase so agya yɛ. Enti nana nananom tumi nso deɛ amfiri asase so ankɔ o. River Jordan yɛ yɛbɔ Yesu asu wɔ mu no. Ɛnɛ yi no asɔfoɔ no bi firi Ghana ha kɔ sábà bɛtɔn. Asra wɔ ha yɛsɛ ɛyɛ ɛyɛ aborɔfo no sɛ ɛyɛ bosom nti yɛmpɛ. Ɔfe wɔ ha yɛsɛ ɛyɛ bosom. Abankra wɔ ha yɛsɛ ɛyɛ bosom. Boa asanesɛ mu ne sokɔ hwere mu nyinaa yɛsɛ ɛyɛ bosom ne boa. Na wode bɛdɛ wura deɛ ɛnyɛ bosom. Okay, ɛyɛ asɛm sɛ bɛ. Ana ɛneɛ ɛnyɛ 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 river. Yɛwɔ sima kakra bi, yɛnwura akwasidɛɛ kakra na kyerɛkyerɛ biribi kakra wɔ hɔ na afei yɛmfa mmra. Sima mmienu na mede ma wɔ akwasidɛɛ ho. Asɛm bɛn na woka? Otumfoɔ mfa Akwasidaa nni nni agorɔ koraa, ɛne ahemfo a ɛwɔ Asante mantam a. Wo nso Akwasidaa woasi so asi so sɛ ɛyɛ adeɛ a sɛbe mprɛ aduasa ɛyɛ ade kɛseɛ, tumi kɛseɛ ɛtumi nyɛ asɛm ketewa. Ɛne yɛnni ho nkɔmmɔ simma mmienu na afei yɛnkɔ. Adeɛ baako a mmerɛ biara mede bɛ challenge asɔfofoɔ no ɛne wɔn a wɔagye Kristo adi more ɛsen nananom tumi a ne ɛsom no kane no ɛne Akwasidaa titiriw. Adɛn na ɛduru Akwasidaa a asɔfofoɔ ne asɔrefoɔ nyinaa wɔn nto wɔn asɔndɛn? Na ɔ still na wɔn da so ne ɛɛ ɔde sɛ traditionalfoɔ yɛ asɔre saa da naa. Akwasida yɛ da kronkron kɛseɛ a ɛwɔ hɔ ma traditionalist nyina ɛwɔ asase so. Hmm. So wɔte asɛm no ase. Hmm. Akwasida ɛyɛ da kronkron a ɛwɔ hɔ ma traditionalist nyina ɛwɔ asase so. Hmm. Ɛduru saa tam no a, ɛna yɛde kae sɛ yes, yɛn nananom tumi no a na ɛkura wɔn no, na nsɛnkyɛnne, na ɛyɛ nsɛnkyɛnne, na ayaresa wom, na ahotɔ wom, na anigyeɛ wom. Mm. Wɔte aseɛ? Mm-hmm. Ɛyɛ da kronkron kɛseɛ paa ma ɛɛ wɔde sɛ nkunya bi a ɛwɔ asase so, abosom bi a ɛwɔ asase so, nyame abɔfoɔ nyina. Ɛduru saa tam no a, ɛyɛ nkunimdie kɛseɛ ma wɔn. Saa tam sɛ asɔre nyinaa to wɔn asɔre mu. Yes, sɛ asɔrefoɔ no se wɔn nye yɛn som no ni na wɔn sɛ yɛn no nyɛ deɛ ɛduru akɔsi sɛ wɔn tɔ wɔn som na nka nananom so yɛ dɛ ɛyɛ wɔn asɔre saa da no. Because akwasi dɛ yɛ da kronkron paa kɛseɛ ɛwɔ asase so a asɔfofoɔ no nyinaa nim. Yɛ a yɛde pagya nananom tumi ɛtontom tumi no ɛma yɛhu sɛ yes nananom tumi te ase yɛ adwuma. Nananom tumi tumi fi asase so da kɔpem sɛ wiase bɛkɔ na wieɛ. Asɛmpa na mu nti Akwasidaa deɛ ɛna obi a ɛwo no Kwasiada biara meme African powers deɛ me sunsum kɛseɛ nyame kɛseɛ aka kyerɛ me sɛ mm. sɛ woyɛ obi a ɛwo Kwasiada ɛduru wo kra da biara bɔ white. Okay. Kwasiadafoɔ no. Kwasiadafoɔ no. Ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ bɛrima. Yes. Akwasidaa ɛyɛ da kronkron kɛseɛ paa ma Africa nyina. Mm -hmm. Traditional. Na sɛ akwasi dɛ ɛyɛ sɛbi ɛyɛ Asantefoɔ nkoa na ɛdi. Mesi ɛwɔ hɔ ma Africa nyina. Ɛyɛ dɛ na ɔde Africa nyina kɔ. Deɛ nti a meka sɛ ɛwɔ hɔ ma Africa nyina ne sɛ. Dunsini bia no waduru saa da no a ɔno nso so ɔnyɛ amammerɛ ma ne suman anaasɛ ne sunsum da. Obi wɔ Wale Wale Dagomba a ɔno sɛbi ɔnyɛ Asanteni nti Akwasida yɛ no dɛn? Hwɛ, asɛmpa na meka kyerɛ no, ɛduru Kwasiada saa da pɔn no a, spiritualist bi a ɛyɛ akwankyerɛ ma ne sunsum. Okay. Ɛnyɛ sɛ Ghana ha nko anaasɛ ɛyi Asantefoɔ nko. Hwɛ, asɛmpa na meka kyerɛ no, me nua menka no ada o, biribi ɛwɔ wiase. Obi wɔ Burkina Faso ɛduru Akwasida. Ɛduru Akwasida a, me me se ɛduru Akwasida a, na ɛduru Akwasida ne sɛ yɛn nana Otumfoɔ Osei Tutu yɛ amammerɛ a, hwɛ ebi wɔ hɔ koraa no a, president bi koraa tumi firi ne ɛwɔ ne sɛ ne country ba. Nti sɛ nkramofoɔ wɔn ara ɛdi a wɔn ba. Okay. Yɛbɛgye nana ne yɛn tonton yɛn nananom tumi a ɛde sikadwa baayɛ wate aseɛ. Nti sisi ano asɔfofoɔ wɔ Ghana ha se nsɛnkyɛnne akɔnfo no kye bɛyɛ sɔfo bɛ ne bɛtumi aka sɛ ɔbɛyɛ bi da. Ɛno nso yɛ asɛm sɛ bɛyɛ. Sima baako ɛde ɔmanfoɔ nkasa deɛ nkɔ. Asɛm a mɛka kyerɛ ɔfo bi a ɔhɛ mi sɛ me wo ba me African powers wɔ a mede nyame na ɛyɛ adwuma. Kane no Moses mu pɛɛ so na ɔmo efrɛ obi ɛɛ ɛɛ ɔde sɛn ɛɛ wɔhyew afɔdeɛ. Abusua mu, baabi a wofiri, baabi a wɔ biara, ɛwɔ sɛ wobɔ ɔsoro afɔdeɛ ma wo mma. Ɛwɔ sɛ wobɔ ɔsoro afɔdeɛ ma wo kra. Ɛwɔ sɛ wobɔ ɔsoro afɔdeɛ ma w'adwuma a woyɛ. Ɛnum na wobɛnya nkwagyeɛ. Nkɔdi Akristofoɔ nyame no akyi bebrebe sɛ woyɛ Kristoni nti Yesu bɛyɛ, Yesu bɛyɛ, Yesu bɛyɛ. Yesu ne nnwuma koraa yɛamena mɛyɛ awie. Nti ne wasa pɛ sɛ Yesu san yɛ ma wo biom. Yesu nnwuma a na ɛyɛ sɛ ɔbɛyɛ no, yɛamana anyɛ anwie. Nti Yesu deɛ, sɛ wodi sɔfo bi akyi sɛ Yesu bɛyɛ Yesu bɛyɛ a, w'ani ba ho so no, na wodwetire nyinaa ahye na Yesu antumi anyɛ. Saa no ne wɔhu Afrika mpo sɛ mɛkyerɛ sɛ kɔ no kɔdi Yesu akyi na Yesu mmoa wo. Ma no asi. Meda ase. Agya bɛsɔhwɛ ɛne ne din African Powers. Ɛna dodoɔ no ara frɛ no ɛne wahiti. Me nana bi na ɛkae mahiti. Wahiti agya mu TV so a. Ne nsɛm no na ɔde agu hɔ in fact. Eh, tumi deɛ ɔwɔ bi paa. Menka nnada o. Sɛ biribi ɛhaw biribi kyerɛ wo so a, ɛne ne ntwetwe nkɔmmɔ. Sɛ wɔka nananom tumi no, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Tumi no a wɔde ama no na ɔde yɛ adwuma no, in fact, ano ɔhye. Adanseɛ no deɛ ɛdee wɔ akyapo ɛdɔɔso bebrebee. Eh, Kofi Mfantene fɛn sɛ akotompo akotompo apatar. Eh, DJ wa wo ne ba me ankasa me nua. Ɔna ɛka akotompo ne apatar. Wo deɛ bra bɛsɔhwɛ. Tina ne dede agya bɛsɔhwɛ. Sɛ biribi akyerɛ wo so a, fa namba no ne twetwe nkɔmmɔ na Nyame kɛse tumi wɔ sɛ ɔbɛboa ma biribi ayɛ kama. Abusuafo ma memfa mo nsi yɛnkyerɛkyerɛ na ha ne yɛde sie. But ɛberɛ biara bɔm foforɔ bi a me ne no bɛtena ase. Sɛ part 2 bɛba a yɛde bɛbrɛ mo na moahunu deɛ ɛkɔ so wɔ nananom som ne Akristofoɔ som no. na woatumi ahunu deɛ ɛbɛboa wo a ɛbɛma w'asetena ne w'abrabɔ atumi ayɛ fɛ na ayɛ kama. Me din ɛde Kofi Boku, mamfa wo bɛsi na meda mo nyinaa mo ase. Nyame adom ahyia wo next video deɛ obi ɛde bɛbrɛ wo yɛakra mo nyinaa. Boku One TV.